na ye na henso de ukọ ho se wukugu nsa denkyem e be pie afiri nsuo nu Abusua yesa makwa babiem edem banyansapo kasamfonyini so yesa beto ayadesua no so yegusu nkura wodo etwa asanteman ne Ghana man ho ahia de wose yetie no eno na egusu ayeye ho adesua yi e ma revise ye nyansapo ayesa ne badwemba nti wo subscribe no wa share no like do adwenkyere ato ase de amame okofo poma na egusu a eni ni disa enkomo yi ya brewa ye mo akwa babanyansapo so ya awisi na ompom ti se Onyankopɔ twedi ampon na dawroma na nanom mpaebo mu nyina mo mpaebo a mode ka mechi ne da twedi ampon ne nanom ene yahwefo no a mobɔ mpaepa ede ta akire de aka ene classes fee no a enya mai ne Nyankopɔ nhyira mu nyina won kama na metua school fees na school na engu school de yete ne saa no wan tua school fees ya mfa anye ho nkeka ne a penti da no ansiesie mu amfa nkonwa mu a egu nso a omanfo wokrum no ho be kire wo mo enti yesesebie ko to be nyansafo yebunu be ye nka nasem enne ye de ani kire mu Denkyemuoso onse mawie tano so ye di ho nkomo dada ama ya kire mo tano so abakwasem amma hu se ni esitie na ya san ye chia ti yebedru eye dru asu ye boa no yebeka se IPT junction mo fro obofo junction ho ne ewurem yi o monsi asem na me kan say ufri so full line na obeba betia ba straight ana obefa sansam so bridge na se na wakofa kwada so dwom ho na ade akọ ohwimase akọ straight ana ye free tano so na ebenti no ene ye de ye ko yachi ayakodru ye dru asu ye boa ho no IPT junction ho na ye wurem okofo obofo junction ho ene ye de akopi e wo Denkyemuoso di agina ka na agina yesisi foma ye beti abakwasem sa na yetu na yato aso nti ka me ho ne yenko ya brewa ho abrewa zeze ma chemo wi onse Denkyemuoso no onse nkronkro awodo no ya na mienu o enye wa oke no kra de ye de chemso ono ye de chemso Denkyemuoso de asem nyanti bi wo baabi a na so tano so de MC wo bi wo bono ho baabi tachima ebu akwanso saa ye wo mu bebiri tachima de na ye asuo tano ye wo achima bu akwa ti se kofodua ye poye mantem bi wo ho Denkyemuoso de MC ya ye kontekre a minyanti bi wo baabi a enti ye nyina Denkyemuoso na se ufire sikafo no side ho top hill ha na de abewura mu ho nyina Denkyemuoso ya pedin dia to so abrofu din dia to diamond hill hai se ya benya wo obofo junction wa he adepa bi wo ho ya tu atwe ye tete wa de ye tu ato atwene obofo betena ha na anu so wo ya asori wa benya ne junction ti ewura Denkyemuoso aka diamond hill abrewa ma ye hu Denkyemuoso Denkyemuoso no hu se ho no tano no ebisi ha no tano so no ena ebiribia nso no se wo mu de esuman no ne ade no ekọ baabi a yepe baabi a yebeson no yeso aye na paso osmo na paso enti baabi a wo ye no ebotan no ade a na ye na henso de ukọ ho se wukugu nsa denkyem ne be pie afiri nsuo nu abedabo no so abwa tobo ya bata no so no ta no so no no omo be kọ kogu nsa wo baabi a ye kan Denkyemuoso no na ho no omo kogu nsa no na abo no omo kogu so no denkyem na eda so denkyem ne be pie afiri ebunum ho okay se na ayese wura ene bo no so timu ha nti denkyem wo mu duru ho ne yi apaye pa wona obeba no abeda bo no so ana bebutu bo no so okay na ade a ye bia
ensa wo mungu ensuma ye kenyina won ye ka kire no no waje na se be ka se denchem no ye bosom enti sa denchem boyi so ya me kan yi na se ene ta no so otwa kan na ta no so no ntimi anyi na paye abra won kọ denchem bo no so wo ba wo pe baabi a so wo mu ba obepe baabi a ya na yese konfo no wo na paso ho na ni musu kase bia wo de ko edem ha wo da no wo ho ne wa paso wira mu a ene ma hodo a de beba ne di nyina ho ene ye de ko wono so ne de no okoye ye no ho no ono okoye no se de na wo kana se ho ye arura pa ye be ka se tete wo kaje tia na ya arura ye tete haban ye de ya chechira enom ne ade no epiti ne ade no sana ne ho no so tie ana na aye enti wo mu ko gina ho ne ye pai ye be yi ampaye no a ofiri bura no wura no abedabo e be yi hu abrewa e be hu pa kani wo mu ane sunsum nsuye ni ade no na ne mapi wo ho ukopie so a woni kuhuna oyembe hyew pa na nafom wontimi enkola ntimi nkọ because de wu chem se sie me de me hu hyem na ma hwe se me gina obie ni akoni akon se bi e bo keke ne da ho na bia nananom hye ase wo mugu se be hu se denchemi wo pie na wo ba na ampa waba be forobo na be daso nti de nsimo mu de ba enyina wo no obaje no mo de yakọ enti nyame nwanwa se besi ne no o man yin fiesi ekwa no ho no ya ye denchem odabo so okay nti yes anu de na ye kwa denchem wo no so yi bibi wa ha na emmoa ye be kwa denchem embo so ni akotoa so ni ahwede nananom beka nti woni nyina yi wotimfo enkofo ohuni nyina yi wotimfo asomfo a ehu oduru pa because yem se hye ase akura free eye hwimase me hu se hwimase ahemfie ba akoya twa nimu sachiri hene otumfo sachiri hene ya asachiri hene okay asachiri hene ansa na yesa wakode nchemwo no so no okay se woni nyina yi otumfo ehu even say ne hu nipa a wo moye atiti mu na somfo a yi kurokura no ameka se na boafo ene wo saa kwa no so okay intense eno ne nam so ma edi benya denchemwo so e ba se ho no ya tudini no se ye denchemwo so nti yesi we ma nipa no kwetena ho no na che se wo mu te denchemwo so o ene mo nko denchemwo no so mo wo ho bi kura ne ya berhwe no wota no yi so so yawo wo denchemwo no so ti ene mo nko mo denchemwo no so ambekwa akuhu no sa ne wono ko ne ho so asna yiku okay enwom ba ko be fa fam mami we dey me am request enwom we because then chemi dey na say ne echa denchem na so to sa anyon no mami aye wie ni onu ma ye bresi amwe enu we ni bra be yoma obanyi me cha panyin enu we no be ko di wanyine tie ye wie ni onu ma ye bresi amwe enu we ni bra be yoma adenchem so e cha panyin enu we no be ko di wanyine we ye wie ni onu ma ye bresi amwe enu we ni bra be yoma adenchem na so echa panyi be ko de wo hene wo wo hene ba pe enti wo pia no wo kwa de wo hene wo ese wono no nyani pa to asa wa bi obi wo hene wo bia utimi wura ho enti arefo na ese denchem bo so no enu anu aka de akire yi abro nya menye okese nananom nhyɛ odin na de aka unimu ehun nim de no omfa nya na daye so na wono emfa mawman sani ebe ya yebitanse ane ya ye kasa asemi migidi se denchem so hono no ebi nkura ya ade hia wo munim na kampese kroma enti ene yi wo behwe no no obehu no hu kwan ye fa so a
eba kura metim kura sa na bakwasem ni kura metim sa de say ne fi bae ti ne bibi wa no oya ne onye ni yi a ene obesesa no aye ni no hu se oye ni yi a otesebe ensuo so otebosum bi so ehu nhira ene yede betimi akwa ti hu nhira ne yede ne bi emra oso na nananom nane na dae so ne anisuade hunu emfa ma omaye se na abro ma misa na bo na da so ho de e da so ho hene emi hu se wo mu da so se wo mu sa de na na wo kra se esi ekoyi musue ne ade ho no eneni ho ise tano yi a wo tano so yi ono sa tano yi ni ho na bro se hwe ebi na ne ye kan yi ama bojaache fo abaso efiti tentri di be sinne fie ko bi bosom no da so si ho akomfa no chi dia wodi ni etu ye ebo ware da so ho hwefe yi ase hene fe yi ase bese esi ho no mo won enti enkade ne be fe se ne ya ye kan yi se ye se na buo bi ebegu so nsa na ebuo nke bi aya to fasuo kakra wo ho na eho na ra no nke eja kakra ne anton ma wo ho ne da so ho na ra ne da so ne da so di ya amamre ne amane enti se ne nke ne ya kan nchirima no ye ne ye kohwe obi kura betimi afaka afiri baabi akosi budoni na wa betwa ebemme kroniska won se frafrafo okurum ensuye wo tongo ai enu na adankyem no wo nkrofo kohwe ai paga ye faka school fo she de tuaka ekokodu so be sa ajiuska ye do akopaga no ho no akohwe adankyem na edam na o ma ye sanuafo a o mo nye ohwe no fekeke ti dia na nkabe ya kono se denkyembo isu yi na bo no ho na bedu nananom timi yi apai na denkyem na ba na nkrofo tueska enke generate ska makuro no o se eho ebra na me wode e me ba no wo no o se da bi nananom ba ho me ka sanka me ma wo mu akohwe tete twuma hene ne bam a na ye kwaye ene wo mu atete atete ho atontone a ya kire se ebemu no a nananom ye yiye wo mu statue esisi ho ni nyina abe ka akwa no ho a ene so wo ya wo kwatwade wo hu se bonkum so ho wo hu se wo mu wo ho debi me de wo ka kra ye mwanwampo because twade de se ho ana me tie ene wo apia kurom no wo tra ensuo na dwahye na kakra sa de wo bonse ni bonkum so se beebi a yi bi wo yi enkrofo kwaji ye ni hui ne kwan wo mu nie ehimfuni nyina twomahene bi amini no kra de emihunu no wono ne de esi ho a wo hu na woseman no kama twomahene ne hema wo mu ekeka ho a ye statue nano so statue ni sisi ho an we na nipa ehunu ho na ho ye baamu a eho ye kwaye ene yesi court bo ewo ne ho no pe minim gidi se asase ni bi ene de yesi court no ana saa baabi akan abehye mfimfin kakra bi ene yasa aton ba ko ato fasu kakra de afa ho ne won se wo tra ensuye na wo de kwa baabi a obi ye iron gate mu no etitiri ho ano he ya ekwa bi dan se ediko emu ho ne ehuni ho no mfro no se boja nshin no se wo do ho wo mu do ho a wo mu do ho abehu su wo mu tete ho su pesi na se wira nyi hama ne hia wo mu tete ho maka wo de he no nso he no nso briwa ene me de wo kwa akire afi ne mehu pa ensuo no be nya baabi ana omo ye nsa no wo tra ya se wo fo bi bo people kakra bi omo sida be se ba ko me nsa bi ya se ho ye estate ye ne fa sei omo se ho ama me bibi Johnson hospital bi Grace bibi grass omo hihiem ampa man ya hemfo no statue hihiem fire service bi be ho o baabi a me do kwa de sa me do kwa eche we ne baabi na me ka ne wo duru twade no o so sa wo ani mu ha ya mehu mehu pa wo tra ya wo mu no ansa ho etra ya wonsa wo kosi ya wonsa bonkum sei pa ai wo mo ye kwan no e na ofitwade so ba wonsa nifa e wo ho kama wo mu sisimu se ya ne nua kase bi sisi ho kase isa kase num bi sisi ho ai edwufengu
na twema hena na meninu sei no wote kwala so no no ansa yi sabra petra pa nsi wo hansa mu yi no ne nkoda wa fa ye ne wo no ansa twema hena yi limam tam ya wona na ye chai PNP chairman abe ai kube PNC asewan ai PNP say abe MPP say abe aba na ekro wona na ye chairman kwala so na natwema hene ayefo ye besere mo ma ye nyina ye mo ana kakra aka ne de ye hwe ne yie de mo ade de wo modiko e na nanom de Denkyemuoso besere se nkachi e bia na wo ho na ye nhuye se denkyem no bo no da so ho a ye sere mo yenye hu bibi wo frɛ ye NYANSAPO ye number ye gu ani a yen e ho a ye betimi abetwa ye bɔ ho dawuro e be generate sika de amakuro no amakuro na timi de aye bibi de amayutu no na aye kra behwɛ wo ho no ma e de dom bebe kuro e de dom ba de wo ton so ye beto ye wo ton aduane ye beto ne wo hotel guest house bi nipa ba bedem enti ye besere mo ma yen ka tete atempon no ne yenko na yenko no yenko fa so na David funu da so wo ho ye ko Israel ko tua sika ko hwede ya ene mu yenso ya moya de ho ban na ni nyina so ya amamre ene amane ni bia aye NYANSAPO kasa mfonyin so ya de mu nsi na ya sore so na ya ko subscribe share na like na fa wadwen kire fa to asema se ya no tia awa fa che enye bo apayo se ye bema ya no e de atia obi ye de mas adenti ne ebube ne brebe se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya